Exodus tidu. Na Erade ka kyerɛ Moses sɛ, "Kɔ Pharaoh nkyɛn, na mahyɛ n'akoma ne ne nkoa akoma den, na mayi me nsɛnkyerɛnne yi adi wɔ wɔn mu. Na waka deɛ meyɔɔyɛ wɔ Misraim, ne me nsɛnkyerɛnne a meyii no adie wɔ wɔn mu no wɔ wo ba ne wo baba asom. Na moahunu sɛ mene Awurade." Na Mose ne Aaron kɔɔ Pharaoh nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ, "Sɛ Awurade, Hebrewfo Nyankopɔn no sie nie, wobɛka me wo ho ase brɛ wɔ m'anim akosi da bɛn? Ma me man nkɔnkɔsom me. Na sɛ woampene ama me man ankɔ a, hwɛ, ɔkyena mɛma ntutummɛ aba w'ahyeɛ mu, na wabɛkata asase ani a obi renhunu asase ani, na wabɛdi nikae a asukɔtwea no gyamaa no kamaa mo no, na wabɛdi nnua a ɛrefefa ama mo wɔ mfuo mu no nyinaa, na wabɛyeyɛ w'afie mu ne wo nkoa nyinaa fie mu ne Misrifo nyinaa fie mu amaama, sɛdeɛ w'agyanom ne w'agyanom agyanom nhunu bi pɛn firi da a wɔbaa asase soɔ de beduru nnɛ." Na ɔdane ne ho firi Pharaoh nkyɛn. Ɛna Pharaoh nkoa ka kyerɛɛ no sɛ, "Da pɛn ara na wɔyi nsum yɛ mfidie nkosie. Ma nnipa no nkɔnkɔsom Awurade wɔn Nyankopɔn. Wonya hu sɛ Misraim resɛeɛ." Na wɔde Mose ne Aaron sane baa Pharaoh anim bio, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Monkɔ nkɔsom Awurade mo Nyankopɔn. Ɛhemfo ne wɔn a wɔbɛkorɔ no." Na Mose se, "Yɛde yɛn mmɔfra ne yɛn panin na ɛrekorɔ. Yɛde yɛn mmabani ne yɛn mmamaa, yɛn nnwan ne anantwie na ɛrekorɔ, ɛfiri sɛ yɛwɔ fa bi hyɛ ma Awurade." Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Awurade nni mo akyi sɛ merema mo ne mo mma akoro yi ɛ. Monhunu sɛ bɔne na mopɛ sɛ moyɛ yi. Daabi da, mo mmarima na monkɔ nkɔsom Awurade, na ɛno ara na mohwehwɛ." Na wɔpamoo wɔn firi Pharaoh anim. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, "Ntutummɛ no nti, tene wɔn nsa wɔ Misraim asase so, na ɔmmra Misraim asase so, na ɔmmɛwe asase no so nhahan nyinaa, deɛ asukɔtwea no gyaeɛ no nyinaa." Na Mose tenee ne poma no wɔ Misraim asase so. Na Awurade maa apueɛ mframa bɔ faa asase no so da no nyinaa ne anadwo no nyinaa. Na adeɛ kyeeɛ no, apueɛ mframa no de ntutummɛ no bae. Na ntutummɛ no baa Misraim asase no so nyinaa. Na wobeguu Misraim ahyeɛ nyinaa mu. Na wɔdɔɔso pii. Ebi nii wɔn anim maa pɛn a ɛte sɛ wɔn. Na wɔn akyiri nso ebi remma saa bio. Na wɔkataa asase no nyinaa anim maa esum duru asase no so. Na wodii asase no so nhahan nyinaa, ne nnua a asukɔtwea no gyaeɛ no so aba nyinaa. Na biribiara anka a ɛyɛ mono wɔ nnua mu, ne mfuom nhahan mu wɔ Misraim asase no so nyinaa. Ɛna Pharaoh yɛɛ ntɛm soma ma a wɔkɔfrɛ Mose ne Aaron kaa sɛ, "Mayɛ Awurade mo Nyankopɔn ne mo bɔne, na afei fa me bɔne firi me prɛko yi nko ara. Na mompa Awurade mo Nyankopɔn kyɛw, na onyi owuo yi nko mfiri me so." Na ofiri Pharaoh nkyɛn kɔkɔpaa Awurade kyɛw. Na Awurade maa atɔeɛ mframa a ano yɛ den pii bae. Na ɛbɛfaa ntutummɛ no kɔe. Na ɛde wɔn kɔguu ɛpo kɔkɔɔ mu. Ntutummɛ no biako mpo anka Misraim ahyeɛ nyinaa mu. Na Awurade pirim Pharaoh akoma, na wamma Israelfoɔ no ankɔ. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, "Tene wo nsa kɔ ahunum, na esum nuru Misraim asase so, na ɛnyɛ esum a wosɔ mu a ɛbɛyɛ yie." Na Mose tenee ne nsa kɔɔ ahunum. Na esum kabii duru Misraim asase no nyinaa so nansa. Obiara anhunu ne yɔnko. Na obiara ansɔre ne tenabea nansa. Na Israelfoɔ nyinaa deɛ, wonya hann wɔ deɛ na wɔteɛ hɔ. Ɛna Pharaoh frɛɛ Mose sɛ, "Monkɔ nkɔsom Awurade. Mo nnwan ne mo anantwie nko ara na wɔmfa nsie ha. Mo mma nso ne mo nkɔ." Na Mose kaa sɛ, "Ɛsɛ sɛ wode afɔrebɔde a wokum na wɔhyɛ nso hyɛ yɛn nsa, na yɛde akɔbɔ ama Awurade yɛn Nyankopɔn. Na yɛn mmoa nso ne yɛn bɛkɔ, ɛrenka tɔte mpo. Na ɛno no bi na yɛde rekɔsom Awurade yɛn Nyankopɔn. Na yɛn deɛ, yɛnnim deɛ yɛde bɛsom Awurade gye sɛ yɛaduru ansa." Na Awurade pirim Pharaoh akoma, na wampɛ sɛ ɔma wɔkorɔ. Na Pharaoh ka kyerɛɛ no sɛ, "Firi me so kɔ. Hwɛ wo ho yie, na nhunu m'anim bio. Na da a wobɛhunu m'anim no, wobɛwu." Na Mose se, "Ɔsɛmpa,
merenhunu w'anim bio